bibia ni weso rade ye enipa beka na so twedi ampo nyankopon kan ya oti asefo ye kwa bibia ni weso rade ye oba pamba chwete sen pacho nyamiado ye fro sen pacho me dia adwa boadwa ma adwa no pede na de onam me pacho me ba nya boko me ni owura bi na tina se fe na boachi me hu no bi emsu number 1 eno ode pet asem to mani na me na tina ti me na tina ya na yere na me beko woni me beko da na woko otimi fro wo nyina oba na adwo be 1 no woni ma beko ti me ne be ma ne fa afru ene wo ye enti me fo be ma ne pa nwia na be ma ne be gi me fo e de ko kwan so ene ode ko to no oba ne fai wan fa ma no yi me picture ko horo ye ode ko horo ye na ode ko konfo ho enti konfo no ba biemsu na ma wan ho no fra hwere wam ye fre na na ata ene oba ho na me ko ho no ti me ko ho no na busa me se me picture bi anyirai ana se me picture bi anyirai no se me ko hwehwe picture ti me ko na me picture bi anyirai ti me ko na ode picture ma am se picture we ho na me se emia enti picture no be ma phone obefa no ne wo 96.3 enti be ma no busa na oba ne se won fa picture bi ankoma akonfo bi a na didi ma na me yale ti me yale ya ma pem so a me de ko ba bi as me kra ne na ye me kwa ti ye de adwa atoa ekoma me kra ne papa se ebe pa na chew na be papa busa wo mu se edi enti na me pa na chew eno mu se adwa yale wo ko ba bi a yesi ne ba ne na ye na papa nso kire se me kra ne ba wuyi eno papa ne gunsa said onim ne nana ne hu wo bia emo no me nso me ne me nana hu wu enti ne papa nse me gitum se na mku ne bana ne nana na wonim kwan obefa so am beto me nso me nyintum me nku ne nana na mabedwa ato am samo pa oba na chiromane oba pa ushia be mai wo hinfa me pa so me shia no biemsu number 1 biemsu number 1 oshia wo no o ka kire se o yire anasa o de tell me pa so me nim so o yire unim different from say ono na eka etu oshia no o ka kire o se o yire ana wa na hwehwe mu akohu ye me pa so wan kan kire me oba pa de adu no no kre ena ese ye ka na ye de pachew na ho tow eti so obetena na atwantro wan kan kire me na me hu ye so later ye ne be ma ne be kasa na o ka kire me say wono na ka kire wa oba mepam afi studio ye nka asem no eti mi bisa wa ka no kre kire me be ma na ka kire o se me wo yire so me pew ana say wan kan kire o pa chai o se wo o yire me ya me nim so o yire ana obepa me ana o so ne me betena ho wan kasa kromo na wote no wa woni se be ma no wo yire pa chai ena obepa na wote ase die enti na ate ase pa chai so ne me betena na o yire ena o so no obetena nti ubisa ne se na yire no ye dua ana so ye sama wo na ayo oba nti na no ope ubisa ne sa questions no pa chai me mustano ti die enti na ate ase ne be ma wo yire tenan ka so ope me na me ne tenan o kan so ope no keke na enu na ate ase ene ne tenan na why you ready say obey second wife minti ukasa o anu why you ready na so de nye side chick position kwa na akoye ukọ say ukọ akọje twitwe na watena hu bi nti brebe na sha ase say na yere ne ba ofie no abekontokwa me pa cho me wo ye no woni be ma ne tena di sen na nyinsen ne ba di 2 years eche yansa na me na nyinsen motena be 2 years 2 years na nyinsen ne maaye no na yere ne ehu da me pa shan oba ofie me pa shan oba ye den ona me be kon kwa be na fa so no kon ye ne kura no menyem ye na oba ho kwasiada ena oba me nwia panyin ho se unwia adwa no ne ho ananyem ena me nwia no busan se o saasam de ontimi mebusa no onko busa me nwia no o mebusa me ankasa nti ma o ne me nwia no kura yi so di asem na obisa unwia na o se o mebisa wa obusa me nwia se unwia adwa no ne ho ananyem ena me nwia adwa se me nwia no se won de o mebusa me tina me kwa asole mi free asole ba ya ko wura kwa asole ben me kwa presby okay mi free asole ba ya ko wura fie na onim be kon se me ne ho ananyem na mse me ne okunu nanyem
Utimi say board can straight. Say when one anyam say menu kunu nanyam. Boldly full chest. Two guys one ni kunu nanyam no kan den. One me coin. Na man for pata no. O kan sa na no no coin. Dey see me pese me hu say wo so response or no so response. Dey asem no kan ya dey ntokwa ne bai. Na me fra so le ba no de kasa ni hia me. Nto kan na waka. Mpachan. Ti wo kan ya no se woni ho ananyam na nsem ni wo kunu nanyam. Ti wo kan sa na me ni wo kunu nanyam me ma wo ame ahwe. Enti ma wo mkra na me nsem ntimi wo. Ti na me kokwa mpaibo anti me wo wie ndem nim sa ati akoda. Sa afi na akase na eba. Nti oba adwa be ma na wono ne hyentam ye frɛ ne sɛn. Ye frɛ ne boache. Eja boache. Die no ya fa ho. Me passion shasi na yale ne start ye no. E bai. Ye frɛ no. Wo bai. Ti no bai no na yale ne start ye na mintimi nkasa. Na me kwa ahoro amoja nko a. Mintimi nante. Na me na ekunu bi. Oye konfo na ye kɔ ne ho. Ti ye kɔ no na ne ka se obi abomedua ho na me ne wa asem. Ana se me ne me kura ne wa asem. Ana so wa bo odua. Ti dua ne ye bra yansa na edane. Na odane wie ne ye ba afie. Ti ye ba afie na kɔ ka kire ye frɛ be ma ne ka kire ne se. Ye kɔ ya si be oba ne na oyi ne na ye nsa. Lawson FM 96.3. Ana o frɛ okɔ me kura ne papa ho no. Ekɔbɔ na mane se adwa ya le ekɔ ba bi ese ne ba na ye nsa. Ti wo ma anya antum. Ti wan wo mu be yi aka se ne nana na ewuye ne ba na ewuye ene wo kɔpɛ odi ko gyae nti me ma yale dia eye me na maku ne nana. Wan kan se ne nana na eyare. Me kura ne papa. Okay. Ene o kan se ne nana ewu. Anasa okra no ne ba wuyi. Ena papa ne pa kire se akra ne wuye no. Ena okwa akɔhwe nipa ekun ne nana. Ti se wo yare dia automatically no. Eye wo no waku no. Na na ekun no. Pacho da bi. Wa fa na nkɔ ba bia. Wa mo oba ne dua. Pacho da bi. Unya mo ne dua da. Pacho da bi. Wo ye sure? Pacho han. Unya mo oba ne dua da. Me bi sa second. Unya mo oba ne dua da. Pacho mi mo ne dua. Ona ya na ne mbeko a. Wo bebo mi dua no wokɔ. No o mo dua. E ma wo so wo mo ni bi da. Pacho da bi. Abusi say no ofro stay so. Ya nso so ni sisi ya nso ni mu ya. Ontimi nante de na ye o. Me pacho me nan. Eye o say emu ye medu. E sha se breben. E sha se ache. Be say. Me yare ye de kwa 7 years ni. Wow. Wo ne be ma no so tena how many years ni? Me ne time me ba na nya 8 years. Na sa mo tena wo se wo ne tena ye no 2 years ansa na unyi nsen. Ti ba ne sen na wo yare e kwa 7 years mo tena so ansa na yare na eba. Se akwa no 7 years or 8 years. Me wo me ba no. Me wo me ba na be ma be fa me picture no me phone no call ye no. A oba no ko huru picture no ko ma konfo no. Konfo ndi picture no so ma me no so oyi ne huhu. Konfo ne de picture ne ma wan kasa. Konfo ne friend say. Na ata wo wa hwere wam. Ono so mo area ho a. Me pa so an. Ofra wo na e ka kire o se obi de picture ba na so ne so na se oba wo nchen. Oba no ade picture ne ko ye na konfo ne ba bia nsu ho. E na me ko ho no mo. Ukọ he konfo ne ho. Na ko ye den. Wo ye adwuma ho no mo. Na ko ye den. Ko ye no oburu nwia. Tinam simi ko hwehwem. Na se mu nyina akra mu pechini. Enti me ba bi se wa se mu nyina mu pechini. We nam ha na we nam anti akrafo mienu e na makwọbọ clash e wo konfo ba ko nchen. Sasa na ko ye. Me obi na kire me oba ye na obi ka kire me. Tu ko ye no ba bi a okra ne ko no. Na je se hwa na wo so wo ko. Tu ko na konfo se sen. Ono wo ko ho no. Ti me ko na konfo se me picture anyira ye. Ana se me picture anyira ye. Tu aka kire me se me ko hwehwem. Me ko ye so me picture anyira na oyi picture ne ma me. Ana se picture me nko amenye me ne be man ba abeji. Ti me ne be ba na kwa akwaji picture ne wo konfo ne ho no mo. Na mo mi sa ne san wa na de bai. Wo so ko yi ne huhu mu. Ama wo so yi ne huhu twa mu o twa ho nkraman. Ama nji 50 cedi.
Kraman ni G50 cedis. O se Kraman na okotwa no huhum. Obeji sika 50 cedi. Nti Kraman ni G50 Ghana e na utua e. E na de mbiem. E na odi picture ne maami. Anti nka wantua 50 Ghana ne de a enko fa picture ne ma wo. O se wo twitwa won kana man wo yi okọ huhum no twitwa won kana man. Oba adwoa. Case na ewu. Ehu papa. Na de no watena se a 7 years afa na utu wana mo. Adentia. Aya le start ya na mtu wana mo. Ti 7 years ni nyina ne se na sha ase. Ya le na start no be ma ne kra me ko no ho wa adwuma wo ya adwuma e wo enkatia wo panwia. Ti me ko na adwuma wo kra no oni ho. Ti me fro ka asa me ba fufuo no me duru fufuo no ofrie. Yensu kwa na soba. No pai 5 so me mo na me so me pai 5 so me ho no. Ana me ko bo ni dua ho no. Ti anwumra no. Ukọ bo ho dua. Be ma no. Se wa ye oden. Se me obefa me na me nya yale fo. Ti won sa me yale. Anti be ma na jao. Me yale ekro mfi me. Be ma na nam ne so a ususu se ne yere aye osa no. Be ma na jao. Wo yare ye na no jao na se time be ya. Nti ubo ni dua sesen. Imbo ndua so obefa na me nya yale fo. Ti won sa me yale. Enti wa ma anwumre na oba ese ye na ne na me se medikosu abofo mti minim dane no waso woko to akwa no na bushafo di na otwe ansa no mu ba omba na ya kwada ne dua na ombusam se die ne ha me na me so bo ache na obefa me na me nyale enti no wonsa me yale enwi ansa na madane dua na omuse obesa me yale ti me dane dua nwe na omudi me ko otafo ji se me nkwa doctor ti me ko ye no na doctor ni ka che me se wodi ade ba be hyemase na mase na ye me ya se yare wo ho obehu to wodi hyemase no o se yare bia ni ho no sa ma nkotwa scan mi kotwa ya na otwem sa de ko se bibia ni ho e ho na be ma ne ti kwada ni nya so na me yare enti no be ma ne frɛ no so ase an wodi makọ awie na bibia ni ho na ne so an ka che se bibia ni ho dia me no oba ne nkodi hu asem oba ne na me ni wo problem. Be man de ni problem bia. Lawson FM. Why na kansa? Be man so a. O so na wase na ye wo ya e na ade call tafuji. Dia na ye wase. Ya na mas ya me ya. Na keka wo. Nti ko e doctor ne say enya infection. Enya bibia. Me dia ko da duan kwanta nyina be. So, na you say de ko. Wase ne say ye wo ya. Say kwa ben so menti ase. Aya na masia me ya ne tutu me se wo ne be ma be da o se mo na o da bi etutu se wasene na wo de kwa akwaji ni kunu eti se ye no kre se wo no na ye obibi dia tonga na be ma ni nya atenka wo no mo a obutusu a na nani aye hrete na pagya hwewie mu no obese ho eti wo se ni wi abaje de wo bebu atopa maadwa dabe ne twa to ano okra ne kasai mene ne nkaso o friend da mene me number ne papa no ye konfo na dunsini o papa no nya hwe o didn't na papa ni timi ka kire wo say jitum say wo na oku me nana no ansa na mahwa ma ho ato na che say bibi she baabi on na gu nsa on na gu nsa nti say me ka say me na mkum akra ne dia na me na mesre ya akra ne wuya mesre ba ho o ka why na ba o papa no o ba no o ka se ma ku ne ba no enti me hu no na me se me de me nku ne ba so ya ba ifo no wa ku ba me de me nku ba wo di me foto ne ko ma konfo no so nku me no ana adane afa so no no me ne yie ana ona me o ka kire me se ai me ntwen ana se wo kra ne twam ana wo di na tem se wo ya ba ifo na aku ne ba majwa konfo ni di ne sen nanata ma che ya wifi me ba cho apombo ko de ni adum na so nyame adum na wadama ya fra me Frimpomaa ha Lawson TV na ababa wa bi a ya fra no majwa ode nasema ba be dan yen se ne kura edi ni mfoni ebra o se ya de ma no ensem na wo kana se hwehwe ya so wo so no ankasa kurampo ye se nko oba wo nchen aba be ye hwehwemu oba bisa oba ne be pie mu se ni mfoni da ho wo so watwa emu aguso ene enkraman ni ade je so 50 Ghana watua bebo so what is your kakra na guso
Ejamba cho say. Abuso what is what dem use me kekere na gusu. Enti anu na mi bisa na nkaja oso die wo mu no. Wa kire me munti me pa cho wo say. Wo ka kire ne se wo twa kraman e de agu ne mfoni ne so. Ti je so otua 50 Ghana. Ansa na watimi de mfoni na ma no. Nti onu kra wa anye. Eno okofre bema ya ne ho asem enam so amaze se wo yare yi. Eno ne bema ni nyina betua na ogeye. Nti aja asem bi na anim wo mu. What is fine? Aja pa chojira so no an kire why 96.3. Because Ghana obiem so no. Ghana obete na obiem so no. There be picture maame no. So ukọ yi picture no wo huhu mu no. Na me kasa no. And I watch my work and And then when a picture na de maame no me na me de ba ho. You need the picture now. Wo wan fa picture maame. Last my first time asam no say me ntimi na ntimi de kwa radio so. Lawson FM 96.3. Nanata. Me catch you. As my work and I am a question. You need the picture mawa. I'm just saying I'm some man also kasa. When I the maame ne bo achi ne na baji picture no. When the man na baji picture no. Nanata, na do ameba. Nanata utimi gina ewiase amansan nyina anim. Ebodua ewa fidi kase so Ghana fo etie. Wama no ni tie nananom mpanifo. Sumankwa hene chiame nananom nyina etie o. Ena utimi gina fidi kase so bodua. Nanata, mi bisa wasa me say nananom mpanifo ahemfo ni wo mo etie show no. Enya asam gitu otimi gina fidi kase so. Amansa ye ni bodua. What's he saying? I go for nothing. And I be say, I didn't know to me, and yes, Yaman and Nim Ebodu, and another one Casasabio. We are Santini, we want to say a bread about Santimem. Onte, one day say, we both do our Santimama to meet you, Debia. Who needs Asamono? We are comfort with him say about the children dear. What's he saying? Nanata Danny Diana and to show no so. Because what me imagine yes am saying na anim na panimua sabio tears on yeso. Yenina hate you. What my can be a flow say. Asami would dear with him a woman nana betchem. And you diabo. Betchem keke. What's my bodia? Nanata. Nanata Danny Diano ewa fidie no so ne ento adwumade no so. Babu nana ubo aso no ene bosu ne din ti Danny ne hie na yente wonka. Mate me da se panse wa Danny Diano na ma memra biem. Woni mababa wa bi kwa na friend sen. Mafia. Woni mababa wa bi so e friend mafia. Woni mafia da. Na boache nso ai. Boache be. Mafia kunu boache. Boache no. Woni boache o. Woni mafia kunu no boache no. Wo me tutu na mpro da se ni me. Ne ba ji picture wo ho mo no ai wo no a. Me uma ji obi a ji picture wo no ho. Wo ba Kwadwo Prince fi na adi picture ne maame ye. Me ne ba ma ni nyina na ba ji picture no. Edi enti na me first time dey call radio so a wo si wo ko ba bi enti me nya nto wa so ba hu de oba ya wo baba bi enso on ma ba ba hwe me wa what ma ka no pre enti na ni pa mu je wo mu ma ka wo no de atam da to me na me ba ye se me nya ho to enti na me aba radio Nanata ababa we say wo ba biem so no ankasa Oye ma me sinya no pre. Nanata me ba mi bi se wasan foforo. Me say ababa wa ma joy wo se wo ba biem so no ankasa na danfo. E de do wo dance e kire no se wo ya de eti wo mra wo nchen abisa na o mehwe no wiye wo nchen ti na se obi anya wo mugidie se aba wo nchen na asomasi ne ye fra okura abisa wa na de wo mu awunim ene se wo ka
But I mean, me. Na na cha so ni ho hwa wo boa. Picture me na me ba ya na. Picture na on me phone so na ba ma ne de ko ma ekoto one man e picture na o de horo ebere wo. Picture me na me ba ebere wo. 96.3. Picture wo phone. I don't know any promotion kan. And kura mo kan ani brede. Picture ba ma be dia dance say me na ba gi picture no wo ho. Ai se mo fra boache mame na ye misa boache. Na tampacho gina so kakra bi mame. Why? Na yesi otorofo na se ne dance ni wa ma no ne we de ni kunu ne number wa ha na ye mfra misa ne se eyampa se one na bagi photo no na ye fra mafia ne kura no na nka ono so ni dia ewo mu no ba be ka ba mafia ye fra no pe ni wa kasa se ye fra wa onfa phone no mesira wa pike call no wo kisa wo so kire wo diem na ye mfa asam no ento de se ye de to na oni producer kasa ye ntie kakra confirm to say also na obo the picture bre no ajuan o se dia ni wo ye me a me de ko konfo ho anu nti na ebuse ebusa wo adaro ma mi nim dia me ye ni ti a o se ne de na ko konfo ho onya wo hwe wo fa ko konfo bia ho fa ko konfo bia ho ko konfo bia mpa che de yo ni mo ara no ajuan me mfa me ko bibia ho ano no ba e wo so ye me den na me so me ye ni die so say ne kura ne na wo so obeto aware so obebu aware me awale na jai da nti ni Lawson FM yenimwa nti ni kora bia wo fa ne ko ba bia nso mfa no ko ba bia nti ni ma de ko dia me ye na wo se magugu na gu ho na obo so papa mane wo papa mane na nyame bo akina ye nyina peda na ye hia ba ye be frɛ wo fon so wo ha so de be dan Lawson TV wo hia dia me papa wo ba bia wo tie nti de hia no timi de koto me papa ni mo ho me papa wo biem so number 1 so no papa no oni ne twen kura so na oni wo twen be ma ho kura ni yo papa ba so me de wonya me hwe wo se de ade na wo ye ni ha me de ne ko ni wonya me hwe okay ani nyame adoma wo de so wo bo papa mane e bo papa mane e bi me na nkasa no ege baby a wo free no ba e me papa wo nti e bibia o de koto nanim na o mu hia me a me ba me de me ni adua ni bibia so wo se wo frɛ papa bo na mane e adua no wonya me Lawson FM yebo wo se wo frɛ papa bo na mane e adua wonya me hwe wonya me hwe nti sa wa ye me bibi no o kase we na wa ye me dia na me nim so wa ye me hwe wonya me hwe e den ma ye bibi me ba wo ha me da ma le bi sa wo hwe ani ma jo wada roma mi kan kira me se wa ye me bibi o ye me dia ani e ba jo frɛ wo papa we na ma ye ne dia frɛ wonya me hwe frɛ papa bo na mane e so se wo be frɛ papa nti ye hwe papa wo ko ade me sei ofiri biem so ho na baaye nti biem so na ofiri baaye no bibi hia na otimi de fo biem so ho no mai so ofiri mi papa o de beda e wo Lawson TV Lawson radio o de bibia ni a o de beda wa fidie na program na ye ne so enti abusuan se de enkomo no ekwa no pei wo kura se ede na ode aye na ususu se wona aye o sei Ipa so okunu amekọ ne ho ana asa akọbọ ne bayie mpa so an wakọ ni kunu ho akọje taskwa kakra eja wode pa nanum wakọ akọtare ho akọbu atopa uwie ya otwamu a wasan esre no wokura ya sem ba ko se wo ne wo nkwala o so botire otwamu na mo bom nsam baifue na mo bom nsam na mo huru no mpa so oboa na ba ne se na aka so e baifo ipa so na me bo obiti me kura me ko na girl na ipa cham se minya kasa ne na me hweso mboni timan tiga ne pata me na se ade a menya Mr. Boache Maame. Good morning. Morning. Aha Lawson TV Maame Frimpomaa ma adwoa wa ha. Na nasema waka ene se konfro bi a oba biem so eka kire ne se wo yiri ma afia. Ede ni mfani abre ne se onye duro se wonye den. Wono so kwon so wokwa ebisa konfro so wo yi ni mfani e wo sunsun mu. Etiji se wotua 50 Ghana na ode man kraman no ansa na watimi di photo na ma no. Wanye opa dance enti wadu di na chi ekoi eyampa. Dia kira sa. Baru teka.
Meti won kapa. Yeah, tell us Top na fere na mafa adwaro first of girlfriend na no. Etino. Na me kwa adwuma kumate. Na dey no ko na me phone adu. Eti me jadwa phone ko efie. Eti me kwa na me we fie na ja. Na me chip na datu. But on the phone no. But that me ka da we chere no. Eja meti won kaka sayeti o. Until the gin phone, I'm the quiet of the fee phone. If you go do a cross on the car, the banner or phone, you're about our own. The traffic. I was saying, I say, me number 5 no man, no day. Yeah, and to answer me right afternoon. And if I don't call, I have a tabia. Now, baby, I was in fear that I didn't know I'm ready. Over catch, I say, Omumpe. It's me the quarter Fuji. It's a Fuji, no. Almost the first week in Australia and the next week, that's what I call. I just say, one call the hospital room. Then, a hospital idea. And when they move at Aqua, baby, and I'm so wish I was say, why I was say, almost young found hospital company say, and the idea and a chair, and you're Dr. Wanamaker, and no one else will prove it, and our drama was on a poor. What now, Mahukum, comfortable, Vreno. They do so, but it's not in India. So far, a child and echo. Men, continue going. Miss me, continue, dear. I mean, funny, dear, conformity, dear, she. Aha. And what's the like, what's the like, so I'm a hookum of one so. Now, okay. And I'm saying that men from Michigan conform him because of the. I'm a hookum, wouldn't you be come and come a bush for wouldn't some a quam or hookum. O kwa catch him some hookum or be blood of fufu or call on the motor into me call. Me catch him some woman or say. Me come on hookum, me catch her, my bush for women some quam or hookum. And what's that? I'm a hookum. Now, okay, or buy him because I never began to what's so I do. Eti Debbie, a year ago, Mufie, and I'm Kobe. The Kobe after I drop one attack, Jenkins, Mizika, the Cotan, where I did, the Vesica man. Nabusia for your way, when in Miami, you knew about the bomb attack, and I'm too much that I come with them. What buy your minimum? I'm moving on a general. I can't see Mammy, and Miss one hour before my and she come over, we are making Mr. Like I'm no Bibiaga, you know, America is come out. And a bomb attack, and I'm a come on. I don't watch it. I know, so, oh, boy, minimum, I'm moving on the general. I can't scan Mammy, say 50. And I can't watch it. Mr. Watch we share make us me chama no we share my joy na my joy yare for enye no yare for atem na ma baby me say was me question na no ma me we share no yare for baby o no yare for eti ba ne say no yare ye we jana si wonom me ma jana si wonom say ti kana so aje no wa ko je ko tell ya de you na busa ko ya wa na busa ko ya wa say isika no waje ewa bontim enti no no yen kama so ate e praise ni etwe yen kama ate na o ti bia me dem besika koma no na wa choma akwa ne sen ba jo se na wa chi bia ma akwa ne sen me dey have 200 students na ti bia me man go school ma o ti mi man 30 cedi na atwemi ensa 30 cedi o be friend no ntimi on fa ni sika kesi an 100 cedi we dey offer oyi be ma wawari aboka pa we dey won ko dwa aboka Mr. Boachi time na ne ma adwa twempena no na woni oyire ma afia wo ho na moye ma afia hu ana na modisie o se time na ne ma adwa twempena na adisie oyire na na ase na mo mani hu o me disie no before asa no hu na ne be ko so no die se obai na ma adwa kire se wokọ ba bia ye se wo no e na aye ne sa ana mo be na otu afa ho ana mo mutu fa ho ne se o ka tia me no echire na osa akoba bi o se ya de na sa ba no na mo ka ye se ba na fia no e na sa se ntimi na jai e sa de a me ko bo ne papa amane because you fit shige the education papa do ka chire me na ko bo ne papa na amane e na no fa ka chire me se your friend say o do friend ba na gusa se so mi hu bi dia o do ma meka e no friend ba na say sama na me baba fu we last 4 years ni e na ye ko na sofu bi me to me nia ti sa that one sofu to me ba na o sofu na friend is saying ba do say o sofu na friend is saying sofu na film no to me nia oh etiro o ba na me ma pata mu ni nyina asa no ka chen say na ade na
nyama nyina sɛ nam so be ba ko da hospital ɛna ɔsɛ fam so oji ɛna ɔsɛ ne yi na me mfa no mra eti yi no ana me de no kɔɔyɛ eti de na yɛ kɔɔyɛ asɔfo no ɛyɛ asɔre na na ka kyerɛ sɛ yamra ne mu je kwa ne mu na ɔbɔ mpa ya ma abɔfra no ka kyerɛ obusa me yere sɛ na me afia sɛ maame na sɛ na ɔba asise na wuku no ana wo tware ma me yere tware no ɔte atie ɛsɛ nyame na me kunu na me asomasi me adwoa ana me kunu ya me fibium zero ma wai na me kunu agya awade no na just say susum no so e kire se ono adwoa na eku oyire agye awade susum no e kasa fa e say oyire nam left adwoa nam right obu pese omuku omo de je wo boache tabi boache yima sam na no e ma na ko na nka ba ko aku ba ko no de agye wo boache yima no madam boache ti no omo ko wo se ma adwoa pese oku mafia pese oku ma adwoa na nka otena wo boache ho media gawa asara ba dem hunu na American wo sa afọ bi wono se mi ba che odi akwasie ni se ma adwoa ntimi nante ne na mo edududu ni sisi ni ba bia ne ya ntimi nante gi se so ni mu enti ye pese ye ne wo e kabom na ye kwadwa toa mafia na ye kwa ne papa nchen na se papa ni de gu nsa ye de ekotodwa agu fam apa ne chew we ya no brebre ene ma ba ato na ye hwese wa ye bibia ye boa mama adwoa san sori nante why all right ndi ma adwoa se mafia ne papa tie wa e di asem na abeka kire wo mo Maame pa show me kwa ba bia enye papa ni di ni abo enye papa ni di ni abo ne ba ni di ni abo ye se ne ba ni na aye ne ba ni na wo ka kire no wo pa ne chewa na se wo kwa ne patapa media adwato ne ba se me pa maame afia ne chew sama from ne se me ba okunu ho to won fa me bo ne nche me sa ka bi ma nte maame afia me pa na chew sama ba okunu ho ma from no enti won fa me bo ne nche me bo ni bia ma ye ni bia won fa nche me no ne ba de me nku ne ba na ba ye na obo no ba ye ni so am bo no so fa che me timi kwaji obi kunu sa abo ne ba yi se wo ye ba fo no wakun ba emfa me hye me yasam kase sei 6.3 ntuba sa ko obi kunu biem ma mpa cho da bi adan me kra me wale biem adan wo ya yango enya mfezen wo 39 na anware biem da bi hu so gyina ho ese wo ware wo ba ko obi kunu biem me pa cho da bi adan atu wani so me pa cho ai wa boka eja bo ache amen eti ye be peda producer be fro na ye nu nyina aka ho pa cho so fo na o ka se na yini ni twa ne ho no wono no bo ache ne ba ka ache mami nka de hia me wo ya na wo hia ho to ne hia na enya sa deliverance na mokwa ba na mutwa mo gregregregre se tefra wo to aya no nye no wansem ne ye ka eja bo ache producer be fro na ya hye data ye be ko biem so ho na ye kwa kwahia mafia ene ne papa ewo ka bia eya wo ka yo wono akwafa ba na anu ye na akwafa ba yo wono ani jejireje wono akwafa ba wo yire wankwa nkwose ma adwo apa nko wampene eti kade se mafia ne se me kurae ani mi nkuo unu obi wa asam a wonu kunu nka o se mepe man se ne pe na wo se ho na nko de fa na so akoyi na hi e na aba se nti una abetu aka no na yakwa akotu wana mo wa nti producer ba fro mate wo bibi ka kire okunu me pa cho ahoto na me hwehwe ayo nti dia wo yire ka no no se ahoto no hwe na woto no wi abasa abete are ofa bo ache mame ne woto no wi abasa abeka are ye bon pa ete no beto no na jesa ne woto na abasa are wono wa wale foforo wasa ware na so won ya nka ba na are dabi Ejaza mo chokura. Ova wache wate producer be front madwa ya be hwe na ye ne mafia to aso. Wate. Obi kunu de se obi tie wa de afuto na de be ma no. Obi amfa me de enye mfato ho. Se be ma wo ne owo ye be so pa empene. Okay. Mate pa se ejabo ache se nsensem we enti no oja mafia. Wunu mo nsem ne mu.
ana wo de enko da bi e wo de emfa ye ho se mafia no kwa be no fancy cha ne de emfa nkonko na yempe majoa ho den ti majoa obi ekunu die wonya den menkwa ho bi menterio menkwa ho bi obi kunu menkwa ho bi obi kunu Jesu ma me be pesa Jesu obi kunu menkwa ho bi where Side Chicks Association versus Main Wives Association edi ni case eba bedan na maame se wa ba ye no wo ma yete ase sebe awode a oba ewo famu no ne de na pie aba be hye na se minim se mo kai se case we ya surgery a ese doctor surgeons eye edema no na eho ka eye 5,000 Ghana cedis nyankopon ya dom yesu fremo mutie yesu fre eje yeso eme yetimi keka yen sase enya sika no ebi kura beda akire ene maami yi 1,000 Ghana ne de ama no wo wa no afre mini sika 500 Ghana ne asende mini sika 1,000 ne de ama no ene maba ya sabia o me beda ho be operation ne asende de ama no na de kwakwa wie ne se maami se wase operation wonye de ntia ya gigi sika ede ma no se ya de kwakwa operation no wase onya surgery ni bie minim de ntia wase wonye yekotua sika no ede to kwada so SDA hospital accountant wo nyame nhira no ene doctor se wo honom wo mutimi shadow se ene wo ye ne Friday ene Thursday brabeda ade chia na ye surgery wanko ni following week wo shadow no wanko sa prensa wo de mpa eto wo twa maami wa ma ene maami se wa ha de ntia wo mpese o ye surgery no a ni sika ene osu ohia no o ha yentie say a tangible reason ye de ni sika be ma no de mo beka ene ye because mo na mo send sika no buy say ye mfa ema no ma me say wa na te sen I won ba cho ma ne so ma me na ho de pa wo fra bro say kra na nkoto ma ne so ma me say bibia bokọ de wo ba ha de wasem beto ye nim say ye nyigi sika na ye fa nkokọ ye opre han emfa ma ho yakotu sika na to be se bosume nan nie operation no doctor se bra wo se wo nko edintia sabu busa ya sa me ko yari an sam de ba sa ho hwe se de tie we hu mi hu pa no ada se ma ya ba ko and we de to sumpi na me sha sa de esiti fa se ya de akoyi afa asa ba biu me timi hu senti asa ba afa me sha sa chechele nyama na esi ha me no a de ye mi a esa ba na asa ha ase ejiri bam se ade se de siti mi anam tutum se ma kompai bo ansan makoya me ko twa me ma eti ma me say wa wo se e wo se o kompai bo ansan na wa kwa akoye na wo betena se yanyigi sika manti na wo ba se sika no yanyi na nke yemfa nhye wo nsam na kokodi ana se di enti na wo betena yagigi sika ma say dia renti asa ka minti me betena asa eti de mi bi sa on say operation wa na uhu say wa wo de na pie na oba se yenyeje na kokoye operation no ma me say wa anya me na me kan ye etu ba ye yesu yasre yesu fretiefo no wo ma je so e ba ne se na ye kokotua sika no to hospital wie ye no afi en wo hu se je so kompai bo ansa say ya de nya sam ne wo me ho nyam ne wo e wo me ho ami ame hwa se de da bi me kura de ntimi wo me ho wo na be wo sam na me kan se baby enkasa me na wo me wonya mo ho na wo eni ye ho na wo anka wa mase ye mo skama me enkasa sa wonim se eni ye ho a enka wa mase ye mpeska ma ye ho de yare ni ntimi ma ye ho nti wo ho na be wo me yie mu sa na me kire me kire no se ade me na wo mpo se de esi ya me se be sa wa wo hu se de esi e wo hu sa etua na etua ho na sa de esi a eye mfa wo hu enti awo nim doctors wo nim de ewa wo yare ni mu ene diagnose ye ka so obi diagnose ya hwehwem ehun se operation ye wa ebeboa wo ene nam so ma ba se yenyigi sika na fa kokoye operation no meboa eti ba ne sai na akire ye nsa kan sika ni wie ya fa hwe onsam o ye adwuma ye nya ne saa eti sa oti abonte na wutie me na wa adwe ye o se o yare o ba ye nche abegigi sika ne ade sika hwe boto no akwa akodi a wo boa you lie bad ya ye bedi wachi ne akwa akohwe se dienti a ye gi sika no value for money ya hwe amana bam awo ade na etua sika ni wie ye no doctor se bra wo se me nko ada doctor ka se bra na ye ya wada wa nko ya fra wo se wo yare ade chief yada na waduru adwuma mu ha aha so nya hospital
So okay, so somebody has a man, Ahanya hospital. Iti maame said the dane ne agigi sika enkofo sending messages maamu we akọ station we wakọ say na say na nka be say agigi sika ne de ma kokodi na mu nim skadi jame maame who nim skadi jame kwaya operation no ho me kwaji kodi who nim skadi jame wa ba say yanyigi sika e ma kwaya operation ya na na je sika pa wadi akire nanti aya nanti operation we hunya sam keto afeduru ba bi kura no wo ka kire ye say wo koyi operation no kura wunyo obi ntena wo ho na nim say wunyo obi ntena wo ba say anyinyi sika ma anya den ma me phone lines no maame usika no wo pese ye de ma wo anase operation no be ye but ya me say sorry me say twaso ma me enko me kwara me ozo ye den me twaso ma enko say na wa ba eti bibi say usika no ye mfa sika ne ma wo anase obe ye operation no awo be operation no ante say wa bibi so asemo yi manuel wo be ya na wonye ye fa sika ne ma wa na wo be operation me ya ka me so ba ha amena wo tsa me na ma na me se sika ne me di se ya de ma me ba ya ti ma me ya ye ni ti na ba ye e na me bi za say de nti a wo de yare ne ba say ye nti sika for ye operation ne ma no ma me operation no wo be ye anasa wonye awo hwamanim na yi masem na no hwamanim na yi ma no na adu asem ba ye ne yetie o akire mete ye na adu madu nhira fm mete ye no na adu madu nya botra ma men kasa nwie awo nya botra ma men kasa nwie na me na me host show no nya na host mete ye no na adu madu nhira fm wo de me koye den kwa bi ko ye etu de me koye den se me ko paibo na me ko no mpaibo nhira fm mo ye mpaibo ho wo ba so fufu a ye mpaibo nhira fm ye mpaibo ho onu ko ye bo mpaye o nhira fm wokọ nhira fm na wokọ bo mpaye no ye de na midin ko pie ho so ye de na akọbọ midin e wo nhira fm wokọ bo me so mpaye na ye den okay wo si nhira fm no wokọ mpaye bo eba ne sa na akọbọ midin ho wo si ye de akọbọ ai de nti na akọbọ midin ho me kwa so fu bi ho no ba ho de bi anu mete ni din ho no me kwa ba na msi de bi se de ade nsi tie no me oben nhira ho de bi ya ya so me ko na mko ayi wa fancy for me we oh na msi be ka me be sere na so fu no be ba ho no obe be ho mire ntin go one sere one ohun mo bo no fam no ko ye me ko 96.3 na me ko se mko ji mpaibo na ma ka se na me se won paye na wo kobo e wo nhira fm no mi din e koye den e wo nhira fm ho mi din koye den ho operation na me koye ena ma abudi ma se ba besira etu bo mi din sesen ye fra me no de ka ye se wo say magidi sika ma na maje 180 million the amount sana akoka no nhira fm o sana akoka no nhira fm yes eda asema akoka no ho no Paul Ebaye ese me mantene fidie so agidi sika 180 million 18,000 edi amount na oso akwa surgery oso onye yemfa ni sika ma na yese yemfa ni sika ma no ante me pa jodi ko nhira fm no asema de ko ho no enti ma me de bi sa ne se oso ko mpaibo nhira fm na sorry da be ne si ho asori da be ne si nhira ho na ukwa mpa ba kwa bompa ye mimi dina ukwa kwa bo ho no no ukwa bo mi din sa menyo odan Maame Frimpomaa elder wadaroma memrem kakra wa me pa she why maami o he ne botae a wode ba ha no a enye no na yesi a yehu no no oba se ne yare ndie wadaroma wa na ukohwe ye no uhu se ne yetie no na eho awerho na ade ba se aboafo mo ai na maami ye nkohwe ne yare no ema no no kura ne se yetiefo ne ahwefo modern bonti unya kakra kurai na umma na na je kwada so easy hospital sebe ya maami be ko na doctors no aboa no emra horo simba cho receipt na ye kwotu eska no monhwehwe na muntwa enfanto so mame miensa esese maami omubuku empa bibia si ho ma no a ese wokọ no mu operate no na omunya ba bi ma ne da hwe no maame na anko me kai se last week na the doctor na nkasa kasa ena o ka kire o se omo hwehwe enti so omo ehye brema na wa ma anya onse wa ha obi nso wa akire omo de mpa na to wo mprensa
maame yanko ye frɛ maame no wo hwɛ na adwene a na okura wo ho no a enye ne botae ne sɛ opese oyo operation no oh na we no na ubusa na sɛ nti sɛ maame wo pese wayarehwe no na wo ya na sɛ wo pesika no na wo hwɛ de ma ye ma tiefuo ba mu beboa ye asebe ya ebe operate maame na ne yare na free ho ama no Lawson na FM. ono so minim de sɛdeɛ wɔka sɛ gye sɛ wɔkɔ mpaebɔ ansa no menim yi kyerɛ a wanya a doctor sɛ brane yɛnhwɛ wɔ no gye sɛ wɔkɔbɔ ho mpaeɛ ansa ansa na wakɔ ama doctor ahwɛ wo adwena maame kura no menim sɛ sika na wɔpɛ na botaeɛ nyinaa no na deɛ ha me sɛsie yɛ Maame Frimpomaa wobɔ so a menteyɛ ɛne nhyira FM asɛm a wokan sɛ maame de wakɔsi wɔ sɛ wagyegye wo ɛndeɛ wo ɛda nyɛ ne akyɛ koraa bible so mimienu nie yes na mami ka bibi ye show sa ye elder ye nyina ye nuanom o ɛna adwuma meme ye wa ha no ɛno na ɛkɔso wɔ nhyira FM ɛno na ɛkɔso wɔ Oyerepa FM ɛno na ɛkɔso ɛwɔ Akoma FM wokɔ Ezra ɛkɔso wokɔ Sompa bi nua wɔ hinini ɛkɔso wɔ hɔ ye nyina de ba ko na ne ye na watabiri me sɛ mede wokɔ adan a wɔn agyegye 180 million wɔn agyegye 180 million de ma mami me phone lines na tiefoɔ ne ahwɛfoɔ mo na mutu asika no sɛ yɛmfa maami ɛnkɔhwɛ ne ho yadeɛ deɛ mo bɛka ɛna meyɛ sɛ yɛmfa sika ne ma no anaasɛ yɛnyɛ dɛn 0322009665 hello good morning MFK congrats me thank you mafia papa yeah news wa me bola ne nkyɛn ɔpɛ ɛni die kwan so sika ne deɛ ɛmfa nto fotuom ne ɛmfa ma no bɛhunu bi ɔmo firi ade ɛkɔ a efiri ade ɛkɔ ha ase na obeki kan se ye mpeka se bia me emfa madele tu futuom obi ohia ba ye de be ma na me da ase mafia me da ase hello good morning wo me ofa mpacho enti o me mame emo wa baso papa oni wadwuma yefo de wi a wo ba ya ye di wachi no ye hu se dwumaden na wodie no papa Onyankopɔn abre bia de me san so mam nkwane ahoden na mu ka wo mu ni bie asem wo na mo kan so a asumvie ani nsira emre kiri emam papa 96.3 o me oso ni asase edi adanse ete mo ye mo afomu de enam onu so ntina mu gigi sika no enti wo me se wasi won ko yi operation a asase yati eni so yati ye so yati nyame nim se mo aye bi enti wo me se ye kire basa ni bibia ama no owo me empanifo ntaza mo moniti kachi mfama no boni ba ye nimu bi papa ba ye nimu bi me da so owo me say osu betimi afre hello good morning Lawson FM 96 me da for me pa choma yentie o me pa so ye ma mi ya ye ni so ba the uncle for you to ya and the rest is that come you festival if you also me pa if you don't so yeah and you see if for your spending and the uncle yeah and the young farmer uncle obi ba no yan boy the bebo me da say papa hello good morning good morning na pom to say nyame ado me da fun pa choma yentie o ma pa choma fa iska dia ma no ana pa choma operation to men for so no na okwa na bibi kosi a obeji dimboni bia pa choma me da say but me so me da say papa hello good morning Kafra osu betimi afra na wakire wadwen ye fa sika ne ma no anase me yemfa ma no 0322009665 0322009621 good morning Lawson FM hello good morning Mesra wa ni die mo fra na walowa volume no na watie ho e wo phone ni mo good morning hello Usu betimi do adwen kire no afa Facebook na me hwe comments a enam ho a eni papa menizel obrempon basa okujeto o se da bi ma ye fanya 1 year anniversary no
One was a caviar man was here for 1 year anniversary now. Yeah, but Abedie no Philomena Danson was so do diaba Obapa Christie. Was it Sikanian check and from my Facebook for no. Dennis don't fair was so do dear Abba Yame Onshiramunina. Wait me a day or comment no at what Boadi. Vesta Lami Mohammed Nadia Hamid was the emphasis Kamano Prisla Opoku was my emphasis Kabia Mano Ramesi was Rama Assembly hash into me and can country and Abrowa Abigail Baba Asma also the enemy to me kind Maggie Debra was a grandma why was Abroa Day Anthony Duku Anthony Duku was one of the problem. Now Nicholas Asante and so Edene Diaba Fati Ahmed, Mamaga MFA, Boadi Vesta, Philomena Danson, a racy just eyelash in Kremi, what the Anakin Campo, Yesu Christo, Ya Cressy, Janet, Jonas also do dear Abba, Prisla Opoku, Medase, Paulina Ando Love, the only laugh in the burden, a queer sa, Deborah, Emmanuel Baden, and so Edene Diaba Nadia. Hamid, what do message aba mama ga me fama bodi no kwaku ya boa Janet Ayibo ediaba kuafra kuma my darling edene diaba Rashida Abubakar Selina Azila and so edene diaba me say yemfa sika ne ma no ana yenye day. Hello me say ma me no ne botaya o de ba ni sika no ko be jinu wa kwa fi. It's a senior who could hear Liana who dog the kind and my attendee. I don't know music. Then I want to a plan at the two. As a senior of the kind, and listen, you could hear Liana who don't hear the America. At the Chinese come to so pretty on ya. Where never fault because me, you are sure that I've been a particular. I am not so by a man, so you press to buy on you more. The bar clock or by a man for the tabba. It's one you're pressing the dear Canadian now. Dear, who actually be an answer to you be. Essentially, so we need work for their bar. And the Yaman into one you're pressing now, we are by force. I'm sorry, uncle, Canadian and thanks. Mate, made off for me, that's Maame for last caller. Hello, good morning. Good morning, Maame Frimpomaa. Bemen, I'm patching into your adventure. Your friend, a super fashion designer, over the mine crab, beer, minimum of beer, the Martin. 96.3. Na mame, ni mpesa mechanic. And the fashion designer, what you do money. Money for you, the money for beer, the body, chiabemam. That's it, Metiaba Maudo, Metiaba Maudo. You Nana Doma, Henedot, Wobber, Juma, Bebo, and Jibenina, son Jebaso. That's it. Near Frimpomaa. Mwankasa jumana muye ne wo say biba studio ho so pemwa mu he na appearance ni aba o ya mami kabani ni street ni duku a o hia moa o mami no wo ska because red kabani ni street o se no dey ni trace o hia moa no yale ni enji diska moa wa we me ko asole no nko na asole na mani o studio ho do man for bebe tia no wo bo adumaden bye bye mami yeah tutu Hey, my lady Abramu yanya den. Mami hu ya menwanwa papa. Mami me kai se ye ba no pa na mami ba o se my lady akokohwe na mintimi. So ahu se de na mami osi bre ya ontimi nante. Na ye de ayam hyehye ya hwefo ne etiefo e de ayam hyehye ma mami sikai. Me kai emprensa sempre na ne doctor kasa mami adey. Hwa mami nkan kire wo ma eba ha no. Ya tora bi kra na yesu ye behia bibi nanso so mo ho do ane adwuma ni nti no wo behwe ne aka Maame Frimpomaa na osu ne nyina ye raho ne didi support na ye de amawa so ahuno se wo wadwe nyina ne se sebe wo kwa akwaji akwakodi ewom wo didi wo ma wo bibia wo ho nanso so wo yare ni nti ena chese wo ba ya yegege ede ma wo ti maame me support de ye nuanom mo kani nyina sika ne ye mfanto ho na wo ma ye piska doso wo ma ye de yare ne ye yiba doso wo ba ne de bia so wo mo so maame de sebe odidi wo wontuma ye me ne ka basta ya ye nua ba me kan ye ne ka basta ya me fo o say jolomi kura gu ne bo ene ne nza basta ya me fa obi si plan na de no efe elda me ba cho bramu ma me yenye ne den ne wo sa ya me mobo on say atiefo aboy
nyame nhyira wo na obie phone line to mu no omo mutumi frɛ ye no ɛyɛ enipa nsia ne frɛ ye Lawson FM enipa num se ma yɛmfa sika ne ma wo baako ɛna se yɛmfa sika ne ma okɔ Facebook nso ɔhɔ de obi a se ma yɛmfa sika ne ma maame no but maame no minim na adwene a ɔde ba ha ɛne senti a ɔba sɛ yɛmmoa no Maame Frimpomaa wo de media ma adwene de a adɔfo no ankasa na ɔmo de sika ne baaye no ɔmo de nka ɔmo sɛ me yɛmfa ma no ba me hu sɛ ɔno ne mu anti ɛna ɔmo de baaye nti wo de yɛmfa ma no Maame Frimpomaa me da me say yɛmfa ma no na maame ne fanko Mafia say yɛmfa ma anasa me yɛmfa ma kyerɛ wadwen mafia kyerɛ wadwen ma me de wayɛ nneɛma bebra ɛnwanwa na yɛnna expect say maame panyin ɔbɛyɛ saa me de asɛm no kora da hɔ a mento sabi na maka because enebra doctor say omo de bed ato hɔ o ma adebɛkye no wafo adosan na waba wo ba so na akwa na yɛsɛ yi ni ma uska na de afaka akɔ eti say awo de wuye yi de na yɛsɛ ni bi da go beti wo ba fra kra ma mi kasa ma mi say isi ada na dai de na esie ni yɛsɛ send uska na de enwa wo ho ne say adana donations na eba no me na nafo ne wo me ho na nkofo test ba so ma hu no radio station foforo and so still wo giam ka se da bi ma me ne yare na no de yenye ma no me de ade a me mpene panyi otwantro me wiase nyina ade a me ne panyina otwantro e bia me ba me ni dia me di na so ka che se yankwa asore dia ene okwo mpa ebo no nyanko point ne mpia de na nkwa na maame ene ntro no enye fine enye sikenzu ye ni disk emisa ede no maame ye hu wani manse asem no kure ye ntu sabi ma ye nka no kure nche maame wo ye panyi dia wo ya ade na nya aje wonfom so otum asa wo se yin se ma no radio station on call baby a wokọ ho ye mo ma wiska wo de hye wo ho enti wo se wo ka no kure wokọ radio enkofo send by day na ye donation na ma no me ka twa Maame Frimpomaa wo se da bi ma me yenje ne enkoye operation ni ma me no ade na wo yes a nana we no ma ye kan nyina no enipa dodo na ehwe dodo ana iti maami saa suban no na wudi mu a ɛwɔ so sakra wa ha ma ko gina bia nko ye saa de ni bi ba Frimpomaa ye hwɛ de ye bituma ye na ma matinti da na me hwɛ sɛ sika no 5000 ɛna yekotu ya to hospital onyame ya adom na na je sika pa wone accountant akɔkasa na nka wɔ sɛ wɔmote bed na wɔgye to 3 times no wɔmote ni nyina sika free mu ansa no ma ye refund de ama yɛn ba doctor any accountant ahwem sɛ omo di sika ni nyina ma 5000 etimi mi susu sɛ eye mi susu ye abadwafo mo gye tumu a ene ye mi susu sɛ eye ma awo 2000 na wonfanfa ka mfa bi ni di na wonfa bi nkɔ asɔre nkɔbɔ mpaye na 3000 na aka no ye de beto foto mo bi so ho kyire no no oba na ye de ama no mpacho mo dwene won sɛn ma me no ya adwene okay me no ya adwene pa elder na de emwa mate all say ono a maami se e ka di obedi nko a anka wo ma ana de entia o ma eno kre ono na eka eno de eno kre twasa de entia so ya de sika na ya se ya de mama mi no ne bota ne se on fan ko hwe na yare ba o se sa adwene we no so obi e ba Lawson ha ye wo ha no ye smart ye tiaka ha ne elubokura ye bedu achi akọ hospital enya sa wo ba na ekukuru sika de amount na me unim sika di jam ni sika ekoye no eno ne ye pese ye make sure say ya ye sa enti maami ankasa no hwe na de obedi enko ade anya no nti no ba ha ne ko ba ya rehwe ana ya rehwe no nso a wamma ya kotua sika ato ho busume na ni a wantu ho anamo ma Frimpomaa me no ba ya adwen se ba ya tiefo obehu se ya ye fam die no wo de ye mpe 2000 fama maami
na wɔn fa nkɔ na dodoɔ nso wɔ akyi na ano baako bi nso ɔbaa yɛ no ɛne yɛde wei nso ma ɔno nso de kɔ akoto aduru yɛ no ɔsi atwerɛ aduru ama no baako kora te fam hɔ sisi a meka sɛ yo enye easy o enye easy ɛdɔɔso nti sɛ ɛba saa na wɔba na sɛ botaeɛ no wa me yɛ nduru hɔ a obi kora te fie no wɔ yi sika na onwinwi sɛ wate aseɛ mafia meba police ni baako ya Eunice ameyaw mami you mami you say onya mami kura mse nko beche no mami you won kra mami you awotre mafia ya ne den ya mfama no na eja onko tre na aka na obi so ho kire mami ne mfum so ntum mo nipa de oyɛ bɔne a no agye mfum so atum ɛna na mepɛ sɛ ogye ne mfum bɔkɔ oyɛ panyin oyɛ nana grandma nse wo se ogye mfum so atum gitum ohun gitum gitum se wa ya mfum so ewiase nyina show gitum keke ya tua sika ma wo ewiase nyina show ene ti gitum na dewo de atiefo kan sɛ wɔn de ts kan wɔn se me yɛmfa ma ba me hwɛ sɛ de ɔte we a ade no me na me de mani hu ye o ma awo enti no me bɛ sɛ ya ma 20 million 20 million efiambacho jema oledi mame awo je na se obeso mu dia awo afia mo fanto afia so o kan iska no na ye bia hu se o kan 20 million se wan so mu amaje akoto pizza are awo je je 20 million na ko why fa kwa sorry say kwa beto collection afia here ska o pesca to asomade 96.3 abata je awo meta mo kwaje na menya kwanye madwuma mento madwuma so content mo fa me next case ne mreme ma mo ntwa no ma no ai awo waje awie de na wo kan yeti na memfa wonsi wa dwedwedwedwe ɔsɛ ade ntina ase adi sika mama ara ho sɛ ne ho ya me mɔbɔ anadima wo de abotre na munya abotre ne ho ya me mɔbɔ awo sika na bɛka wo nsa de na wo ka asedana me damo Lawson FM 96.3 de na wo ka sika na bɛka wo nsa ne enko yɛ nim na me da wo mu a manfo yi ma me asedana me dam nyina na mo ase muhia why Mr. Mama but e won ti we wu free ha no fa ko show ho ko padua ni papa bi di na gya echi no ba bia wonam bia no mo ehwe ho no wo mo na ehwe ha wo mo etua wo ho no wo mo na etua wo ba bia nsema amanfo chocho ma mesesia no me kasa me kan a kyerɛ wa ya so ko FM ba akui wo na wo ma nyina akra mo ntam nye ankosi wo ho opem so wo ko ye no anko pie wo ho sɛ wo na wo ma no mo ntam nye emo tin ko bi hono na kasa anko pie ho so no ma ntam nye omuji scam awo afunso ni o na kwa ye me awo mi bi sa asam wo ma na asam na mi bi sa wo ko opem so no anko pie sa no ntam o ma ntam nye sani obi be show obi so show si da wo ho asam de no na ukwagyina ba bia bɔ me din a ɛno ntina me bɛyɛ no afidie so ɛno na ɛka sɛ maami wɔ mmra wɔ hyɛ da pɛya me yɛ pon show ansa na wɔba na me fa 2000 ma wɔ abɔnten abra otimi sa soa me ko station foforo na nka me disika na ma akokua ma bɛyɛ na ha obi adi adanse obi ya me dance ni me di 2000 ama no 3000 na aka no ye de to foto mo bi nso ho kyere no no oba na ye de ama no do ofom wa hyehye se bibi no onye sika to aduro keke o wonya abusia mo fa me next case no emra me tenten na me nkomanim mo a mo donate ye mo a ye ka mo ye edeboa ye nyina no nyame nhira mo na onye mo kese because munnimu a yabetena ne yakana mantua hwan ho ne yakro Facebook no boadi Vesta eginam just call me GH Ijeoma enso e wo live no so ena afi na nakua Diamond life change Rama Mayborn enso wo ho senka camera ne betimi akọ story we so abra wo tena se ama me anka me papa se camera ne betimi akọ menua ba ne so a good nka mani beje pa ba chomo fa ne tena se ma me won tena se akonwa ba akọ ne so abusia case na ya beka no enya sam ketua o enye easy ono mo de netena se no mo de netena se enye easy but
yɛse bibie ni hɔ no mu a ɛso awurade yɛ bibie ni hɔ he is able to do it monya na kwanwa ne yie ma me he is able